na egu fom ne yentwa ho kan kosei so obi wu ha ma yesase yele be no adokono ye no adokono no abefo okulekwe bo be to of na ehu pa ba obetimi ne wonsa tum na emu onwunu nso na ehu na gane nso de be adokono na ntimi amene na me ko fled ye ne papa wu ye no behwe no wose ebo no ayede no adokono no ntina ma adokono no ntine mene no ampane ampa omututu buo no gu ho na ye ko fa blog be no aye bene ntia ma na kwakwa mu akra de ye wodwan woje boy Anthony wodwan na Anthony wa buchiri obi beto adua na wode ka bo papa na be bisa na me se me hu de wode bo na adwo me kwada ya me na ntimi na ade ne baaya na obi sa me se ye oba na obi de ka abo no anka wuntimi ni adanse nka ma ekumu ba no me yesa me da na ne be busa awsa e ba se huhumu me de mo ha e ba be bisa me se oba na obi de ka abo no anka wuntimi ni hu adanse nka ma na ekumu ba no dan ntimi so me se na de na ye min na me sa de me da na ade na sa aba nti a me swale anadwo me bo papa na pon se na de wode ka abo ade mi hu ye me ni ba bi a wote ene me kan na me kwa me da me hu ade ni bi de fe friend Tano Adwumam ye Otumfour and then Bosom kasiye am hwe so no de friend Tano Otumfour Bosom kasiye no yo Asante Memon de friend Tano ti de friend Tano Adwumam di obi bebu sa say Bosom no sikrom ha na sikrom ba ya na hwe so mi anam sa ye ohen so sa wo ha konfo no chi na di sa Bosom e be sikrom ba Aifo ma mu nyina kwa ba aha ye na Narrates TV na Narrates TV obehu yen e wotafo pankro no bonsuom eho e no twere ampokwa anwonko wode nakoa enso asie yare ko twi ko brema nyina ko tatimandwa na nsa ya anto nyina so ne nyina bra na ho ewrade ne nananom befa no so amankunimdie enso ayodia ene yaba bepie mu e wo Tano Adwumam e wo kwabre krosini enso emu na yaba beto nana kofi yamwa na yebe pekro yimpeninsem yenyina nim se asante mu se ye ka Tano a egina ho mane ma mienu Tano eye nsu a ye nom ana se yedidi dwuma e wo Ghana ma nyina mu ena Tano kro no aso egina ho e ma Bosom ana se suman ti e bana na ho na sa ne ma mienu de ka ho bia yenya asa kuri no ani ne din no ye ne no abidi ho enkomo kai se wo hwe mi no obe subscribe no comment no share enso e de ama wo nua bi Midi ndi breto ba kwasi twesi Mandela hweme me basisi a me pa yene nana ebesi nkonwa na afi di obia no yatie enso efri nanum Aifo da mo asese mo atwen ama ya dae ho aba sane mbi ka ma onya ne ntiye no ene ye Tano Adwumam na otwedi ampokwa nyankopɔ adaroma ya beto nana kofi yamwa sa media kuri ono hweso na bebi a wo hweye no na ya meto na hemfie na bebi e beto no emre ene adaje nti ena ya trase wa haya na ye di dwumedie ebrem nti ne wo ho no kase bia ya meto na wo na hemfie na bibia tisa na emu Abakosem ne nsem ahodo aye beka no ene ade a ehia na wada roma ye mo ache ye mu na wo ho te sei anyame adom ne ho ye wada roma wo ankasa wo din de sei aye frem na kofi yamwa na kofi na wada ma unfie wo mbe sen was mfie du so mienu 72 years na wode akunya ko ma be sen oh bibia e menya 25 years ni na mo fa na di akunya no wo fa na di ero ko na me so be sinan line media di 25 years ni 25 years da mo no ani e be ma congratulations ya ma trinkwa san sen finshi aduonunum wo akunya so no enye adeketwa emu akukusane abiase ne sɔre ne ho ahwan ba konfo kra ne yire wo fi a wo hwe ne mma no ya na ehon nsɛm odin na wo hwe ko bi so tisi no yesro twere ampo ne nananom sɛ wo mu emu a na ne aka wo bia no ho ahoden ne musika ne bibia no mfa enso emu na ye Tano Adwumam Queen Abakosem ne say esan sɛ akamem ye wo ensu a ye friend Tano ene ye wo suman a ye friend Tano emu dia he na mo fa de kan kuri ho na ye den ya mo fa de kan de friend Tano Adwumam ye Otumfour and then Bosom kasiye am hwe so no de friend Tano Otumfour Bosom kasiye no yo Asante Memon de friend Tano ti de friend Tano Adwumam ti obi bebu sa say Bosom no sikrom ha na sikrom ba ya na hwe so mi anam sa ye ohen so sa wo ha Otumfour Bosom Tano hanisi nti bia wo Tano ba bia na chese na mpontuma Otumfour de kase ba hanisi na mi anam hwe so ma hwe so ma Otumfour na kase wo ye Bosomfour na mi an sa yi sa kuro so hin nana obi bebu sa say Asante nkuro akese ne nketwa
then ya hana sami di suma ile siye I'm say ese to Okomfo Anokye Okomfo Anokye na di sa Bosom ebisi kroma o kan ni anu hu sa ha ba no oba kin asehene the break nya asehene e de kan so me say on famla e kro on pe bebi o so pe bi akosi e kro dua kro we o ka kan na hu say hana dua akosi o so famkusi kro na ase ne fe kro ase Tano Adwumam kro ase ti hana kro no ase o ka say kro ase a e fe say kro no o pe no hana obi si be nyae na obi si ye na wan kasa wadar ma woni be hunu dua kro ni ba be hu ba na mo wasensudie bi e wo ha e kire se e wasensudie ho due si won ti mo de dum dua bi si na na mu ya dua de ho ti de na mo ye e wo ho em se amane bia wo se bia ye e de ma no mo yam ho amane bia e de ma no na yenhwe ye de Asante hini nyina na Asante man nyina ye Bosom abesi ha mfaso be na munya wo mu ye mfaso pe pipi wo ai bi say ahemfie ye dibre ho nam to Bosom ntim ye dibre wa ahemfie mu pie ahemfie Asante ahemfie Bosom ntim ye dibre ho ma Asante man ese wuyi no efiri ho a mfaso bi sa bibi si a nam ko ye ho amane e wa Bosom to e wa ha se BBC bi Asante memo ye be catch the na wo akoye so ba na no no e won sunsan so bi se bia e dun sunsan so bia e ma kuro no e nin sunsan so bia ma kuro no na o ba ye no wo ho Abakosem bia betimi ada na didi ama ahwefo nyina me ba ye no me de metu yen se ase Okomfo Anokye e de Bosom ba kuro ma na de Bosom ba so no obo bi betra ho ya o ye bibia no ti ste bi kura si a na se bi si ti okra no si e bi ku kra na oba bedwa to a ye ja utwane ba ye fasika nkan fa ho ne boni bia ya wa ye je so ba de fasika nkan ko so bedwa to ne Bosom ahefo ena eda ho no na ekire se esan suman kese a ya Asante hine edia antino se ebi a wo fom kura na wotimi tumrika be wura Tano Adwumam ha kwa bia so no ti be che wo san se wa be bia atoa eye Bosom ti wo betno asoe a be di wo nsam ya wo hwesoe bibi se esi ame bi obi adwane aba ha abegwa se ne de bia ba ti ne bia bande entim masa bi ne bi kwa asembisi na pokro se ka kire na me kwa ya asemo se etwa se yem fan se obi de ne dwa ato bi kura so na o ka se both bi se ko ye no asemo pokro be je echi so obi dwa ato Bosom bia o so ojai edmano se ni de o amano ti yenhwe akomfo a wo mu ehyewa sete se Tano akomfo ene wo mu kekeka ho wo mu so twaka bi wo no wo mu ntem san se ene Tano yu behwe no obi kombi ha no obi de bi gigi sika wa ha no obi de bi bu obi wa ha ne keka ho twaka bi ne anase nkutahode bi wo mu ntem se de ba se bia to pattern bia ne fa ho di to bia tim de open ya se bisi dia otiba boya manie ne so yakwakoboa na eno aye kan se eboa se no Bosom yes siwa ono somo no wa Tano ni dia so obisi a afeso na edu se wo so oye amane bia oboboy mane a so kwota na chi emane kama na wonyi ni yese enke bia obi a o de Tano ye dwuma bia wase kan tisha ha ana se enka because aha nyina ne Tano ni ti se ye Bosom nko ade a adentina eni hu se bia ne ti wono na wo a wo hweso wono bia wonim bia ne nkrabata ne mata ho bi enso ewo se be dem betu ye no ya wo betu betu ye se dem betu ye na mi di so na wo di so enti ebre bi so ne bia se nana wo hyefa Otumfour asem ne ye kan wo hyefa bia yinim se Tanofo mo na mo di kan ne keka ho wakosa adwuma die bi da so wo hyefa na Bosom we nko ya won sifom
Bosom we nkoya say ompie disa wo je me di kako amani ban san no pie oban so wona di kai e ban ho be amani ansan na okobia ho ake say wo post no e post kese say mai ya so bi o di wo shefe kese bia ya be Otumfour na mihia na ta twanwo ni kan koya ompie disa e ban san be wi afi no na ye kan say ni Bosom aba na crowing peninsem and the say ye dan ya crow e bae mu free hene na mo be pia na ye dan esi tito no esi if conference and the bae kroma ya nkyere mu krokro no be me so say free danger one thing no the bae ne the kan ho the kan ya ba Bosom no e be dua kroma ye dan ya wo de mo aha no wo de mo be sie ye say tito no say na me ka say o bae no so pa bi akro krosie na aso na ne kro and the class one be a Bosom see on the crossy no the crossy what the tran ho mo na wo hwe so mas Otumfour ti mo Abakosem na obaye no ana odidin no e ma mo na afi so class one ho no class no we ba so bia wo bia ofri na sa Bosom nti no we ba no bia o hwe na ya na wo ba no aka we ba no hwe no aka bo ba no aka oba kanso a wo di wi amase wi yewe ye do bia class one do bia wo ma odi Bosom ho ti no sani awo kan na chese nkrofo ba gi ayar sa wa ha no ba na ke mo to mo no waka obaka omun koyekro mbi no maka asi to kaka so a no ma wo di o bia o nchense ohuru una be no aduane una be ewe una be nchiame na chese sani awo kan meti ase de a na enye nipa ba ko ena ebia wo krom ha enti mo wa busua wo yoko bia so bia so ba odi wo Bosom ho bia wo dimo odi wo Bosom ho na mo busua na ye busua do butu busua ena mo na mo hwe Bosom so ahwefo ne adesimama ye wo eye Tano Adwumam ena saa no de ye ne ohina wo ho na Kofi Yamwa edi nkomo na sɛ ne mdi kan ema wonya ne ntiye no Tano Adwumam ɛwɔ kwabre krusini enso emu na kro no ewudin pa na enso yade a enhyɛda nye kro kɛseɛ bia ne no enene yaba na ye ne ohina wo kro mo na Kofi Yamwa enso twetwe nkomo osan sɛ mdi kan mo wonya ne ntiye sɛ ye ka Tano a ye wɔsuo Tano wɔ hɔ ne ye wɔ Bosom Tano enso ɛhɔ na no wa kyerɛ ye mu sɛ Okomfo Anokye na ɛde adehye ye wo kro mo ha nyinaa ɛbaayɛ na wono wobete se odomo fridencha na odomo bae na odomo bedue Asante Bosom kese Tano a ye nyina agidi ye se ako a Asante ko ye bia na ka ho bia ntinkuni ndi Asante nyaa ye nyina no na free Bosom no ti krom hafo eye nipa bi a kyese ye weka se Sumsum mu de wo mu enso ewo ho ne na ebedi nkomo afa ho na kro bi ti sei ye hwe Sumsum a ewo kro yi mu ene ade a eye ugumye Sumsum kroma asibia se pa kroma pa se miti se obi anya president twonde ene na bia isa na se wako country wako otukwai na beka say Nigeria dey buy obi enu a free akọ ho a wa sa mafi eno no wo gidi ye se eye dey se Bosom nti Sumsum kroma no o ne ba enka akwa country tie de nya o lo bebe fie bom ho ban bibie ti yenhwe samre yenhwe ne ye Kristo som aba atip modwumadie bi wo Sumsum fam kofam nenu de Kristo som aba ti on takokwa so obi bi no a wo se okwa asore ti o ka so obi kwa no a yi to obi ho a no obeye obi so ka so okwa asore omba nene so ntim forso nipa ti obi ho so a o se Bosom na japade o ka so obi okwa ka so ogura okwa so me kwa asore me nko so ya won kwa ntim forso no o bi a fa ho die ti o so nkente sa ka Bosom ko bia wo ya duda daboni ana so bia bia ba beso ma ne yefe na so nkente sa bi na o nyini ye se anaso o munim se wo muti ehye sa o munim na nam se nam Kristo so abanti no tu wo kwa no a o ne de so de Bosom de na wo kwa so ne wo de pa kwa wo kwa no o serew se wo de unim nyame
edi munya e wo bribi edi nya say nam wo basa na ko emi basa na nya no eni tina mra basa ke 50,000 kan tisa so accident pass accident aso bia ko kaba control so ide ke bi nsida se kom hani bi ba ko wu baby to atofuwo pa de ke mi ade ke bi nsi na so de na ko so bi kra no wonye enti mo a se mo simu krom no e de na mo ye wo ho obo obe ye se ne eduru dabone ni bi no obi a wono fi se Bosom ye ndie na se wo gidie bu die o ka so mra oba ana so no afiri ni pembe baby ni de edu de wono aba no abeboa na ye kan Abakosem bi e kire o efa Asante ye ntokwa ahodo a ye kokon ye ne ne kekeka ho bi a krom hafo Okomfo Anokye dem obae no ntokwa bi mu ye muso mutimi ye boa ya na bi e tisa the media say Bosom no the mulkosa ama Asante di timuna na mo so ana wo nipa o so ho from me for ne ka so mbra kra o ma ne do bi anso bi se bi o kwa asore nti ka so mbra kra be so kra no o ma na wo de daboni bi se nem de me hwero me bi ya bi amane bi o so me bi am na me ma no gunsa bi bo dem gunsa bi o so me bi am me ye aha ana se boa aha me nso ya ne se ene asora benti no unti mfo so nipa ti meet my bia me ye na wa nipadua ti se bia wa wadwene mu no ana se wa nipadua a wo de wo no aha ana se me den ha me nsem de me fie japade ti nya de me so metoto na se wo adwene bi se daate wo ni ho a obi be adwuma a wo ye se ne me mo fa no koya mbeto a sa no bi su go chen so a se ne me ko ti bi amade a se ne me bi se me mo fa wuye se me na me ye abadwuma so mo fa wuye no jai ma abadwuma for retirement e be tra ho cause me ye fe japade ti me jai na ma be tra me so so bi so ko so ma me bi me ye adwuma de me ba so me so ma anyu sa wanya mfaso bi wo menya mfaso wo ama udin apagya ama menya apagya obi ba cross bi ho a obi mani kwa no a oba o sheki kasi bia chen so anam se me kan bia no ti nya wa pa de ka minti nya se nya ni munya na bia ana ye hwe ne Kristo som ene yensu Yesu ni tie na beka e dia fa ho ye hwe wo mfi a wodi ne sene a ye toto ne ma basa se Kristo som ti se ne Kristo som die aba wi ase ye obi a asum ne wo se nya na beso na no sum ye se beso na beso na sum ye sum ye bi nya fa so ho a wanya dia mfi se me beso mi ye no se na me kwa sore so ba se bi ja me jan e beso we ko so ma mfi ajapade ense entulufo tupu be di enya to so me behwe ma bibia koso ma mbae ti wadaroma wugidi yesese heaven ya Christopher kan e wo ha wo betimi akobi se ne heaven de nya nkwa obi okwa asori so nkwa heaven obi so okwa asori so bokwa heaven inu anu wa wugidi ye wo mu no ene onyuma wo ye no wadi we emfa isi ya obi so kwa onu a so kwa asori so adi obeye no nkra na use won kwaso kan enye foso koso bi o du tu kwaso le no bi o kwaso ko na wo won kwaso ko fa won faso che no ti yanhwe akane anasa asumwe na edimu kase ne dimu anache se ye gitum suro nti na ema ene ma basa ni wia wo ya de me fa wo yire ne hwan nyina no na ase suro wo ani nne yi a fiada enefie entamofo kwa asore tena SDF wo be kokko siada Christopher de omu doso ya hwe sa brati bia na ne tibia no bia wadure se na beka no mfise tete won de nka ye ko so nu se okofo be di Bosom de ko no ofo ya be se bi na Bosom so no ho ti wadi okwa mfa wati ase na so de ofise nyame o fakura no nyame o fakura na to fa no to fa
kuma no mi ambe na wi sem ni no me basa no mi tam na metre kuma ni bi ni ha na boy dimu na boy saba wi ni de nyina na bi ni ha na so na buke so bae no wi sem ni nsam basa bi fe na so wi akon o disketch obi we say ni wi no moko sai de nyina no a ni bi ni sa na so kiso ban so nyina so aba tim say bush ben tat ti won ye chen ne be won ye chen cause won de okra no ukra de kra obeje ne ko suro no hu wo ho ene so ukra no kra won fama wo so won kra no be dwane ati ase o so papi be kra so no waje wo ne ko hu okra no wa hele yinani wa hele ti fo etwe na so baba bi jonti wa hele e fo etwe na so wo ye ni so na ntisa o so papi bi ba hu kra no waje na de konfie so bi kra opa no ko pa kra ngo no bi to nkondebo so no anko na o nkrofo a ehwe yen anaso mbehwe yen wo chichiri benteye Tano Adwumam nkropen na mo no mo ebohye ewo aye kroma kro no bohye se kro Tano Adwumam no eni wo krase e krase no Adwumam be krase be Bosom sie no nti ha no e Bosom hini mi na wa yo krase hene mi kwase hin no menam ti Bosom ena Adwumam hin so wo so ti nkroben na eni kenkase ehwa bo sore achiase mina na fa akusi antoa eni ni ewoise mo twe ho ahia ewo center wo betimi aka bibi akere yen Okomfo Anokye ho wo beti mi bae no nse udu abonten wona so ayi twe ho ahia no nse udu abi ba no eton ade no eni ekwa ne be ne bi se ebo miensa ebigo sa abo no ofane se ne bochia no o si ono so duane sa ne ka kire tinti e ba mi ba na mi so mi mane nse ya to ewo afa hu nyina kam satam na egu fom bi ko etimi fa no da ko edo ye na yokpe na da ban hwe ne ye to ade fa hu amai na manyina bi si me fie no so no han so na agyae satan na wo so bi wo tube wo disi wo tube si sai manyina se tube no I say etu na koto Bosom dem ni tube ko fona chi na si ye na akọ Bosom ko ujo Bosom ni mo so a o tube sim guo e man fifi bi si wi am so de bi si esi na nemu ya emphasize so Ashanti so e ho ti ni ma hodo ye no ware ha wo mso tena ha kakra mso wan mi ande mam tete so tena to be ya mani no ko ye wie ya na ko ahefo mo buso mo hwe na nakase TV ai wo Kumasi tafo kanko no bonsuo na enne ye wo Tano Adwumam ena ye ne nana kofi yamwa sa me de Tano Bosom a ewa ha igina ma Asante nyina ye gidie ye kankro ene ya hwe ase no ono ena wo hweso ena sa me de ye no tete komo na tese ka na Okomfo Anokye abesi aha ena wa tete ne ma ho de bibi a wo ye no ha ile wo mu enso ababeto a wo mu enso ede hu faso bi enso aha dana enche ye de enkomo twetwe no ebeba na wieye fa futuo emma mabuna aba futuo mmamma se ne no ni kwa ba omu onyi so ade omu mu ade efidie ntra se ne no ne fa ho di aba bia ide ope ti won so ntisa o ma me ka asem ti a wutie fa ka asem ti o ma me ko ne mranti aba no o ma me ka asem ti o mu de se de tete ofo la na o mu so ntisa ti be dum no se o mu nya hwi na mu nyinche se ne nkwa na wunche o nam se o mu nya hwi e mu ni su o ma me ka asem ti wuntie o mu su ba no no ai ko se o no fa bi an fa ho ti o mu nyinche ni e ko kuma kra kra ne 30 20 ina o mo ko ti ni bi ni kuma sa ti mi nyinche asa no ko ti e fi me se nan kra ba no enya su ti me ye wofo ni aja o mo nya da o mo ti nyina kwache na kroma o mo duma pa ne se Kumasi de mi ba bet
tema na mi twende na edwa pa ye pa ne mrantie no kenten omo nyine kenten na emma so eye ahwenye yes tema ya omo sin bo so no ya na ka kon haduma pa horo mi batu ye no mrantie se mrantie no edwa pa kenten no onko na udi edumi da kutwa tum aba edu weekend ya wona ko Kumasi akoton na ta na wudi ya wa nkoton na o ma me osika na oni bi ya nti o so ko ka mi de se ko tum o be sene ta han so be ho na no kutwa tonton no kulwa ne sisa na nkani su eda krom ha ne kwa tonton de bu atwa ho ahia na utwa o be sene na wa nyu kente no a wa nkasa ni miye se me obi o te ko me de ni miye na mi firi antem mi nya be mfiko ma from one 1964 and free ha opim so we di ade ya me di ade no tita mi ti kru na me yakora ande nya tan na mi se ya na ma asre na so me se ne wa nyu kente no ni di to so nyu ko to ko mi ko twa ko ton wa be sene me nda anti ba se ke abada ya u ba ko twa papa na abesene na waye we me den kwesiada na jwa ko school 2 years be tuisa na lokoko na kotongo and when you start na that na that me pocket money na we ko school na when you be ya so esa nke le wa no sa ha ase ono ane de bobra na nso de nenu tine woman for no do ba na se nenu ha nyina ada port bi assistant port ne tonto ko unya bi no wakokutwa ikrom ha sorry a mo kodi pa o Kumasi no bia so Kumasi no bia kodi pa tan so se de ebi ni wasa kray wada roma mu hia mo bi ya refo a mo de hepi mo de kuma o eni le janai toilet ebi ni ya ko kase de yin na toilet o nya ko bola so enye na eno na ale na krono antimi mo bi kron de eu sei fonu bebi obobo toilet no o ina o matiti tu sei bebi a sei wo sei bukwa na mia na mi masasu mama o mukaka bia o ma abotoilet be 4 years ni me bia ya se mo bi bia ne o mina ko bola so o bukwa ba se o kotoilet kwa na e feri ahefo amohwe nyese na ye Tano Adwumam yegu hwani mu ase ti mu amohwe yen e wo Europe aman ahodo nyina so a mo free ha de nana kofi amwa e kan no se ba bi o mu di o mu nan kra no e se mo den nso nipa de ye de ne a wo didi wi a obi ja wo nan ti mo hwe yen na mo bi wo ho a mo betimi e de abeboa wo san san pani se kuntunu hwan a nkyira na ye den e kro haya ne bi amofunu mahye na haya ne bi amotnae e na mo pagya ya enemu otinye tutukwan wonum ti na Narrates TV ya fato ye ho so se ye beboa kwa abrim kuro na yakokoso ne mhum panimfo enso akokasa nti ye fa Abakosem no ne ye giye hawo ye gi wo mo so hawo e de mamu senia asisisi ne amia bebre no isa me Tano Adwumam ene ne mpesu ya hodo so sa mote na nanka na mo bia mo betimi de aboa wo mo na mo de abeboa mo ogusu hwe ye na Narrates TV senia di kan ama mo nya ne ntia ye Kumasi tafo pankro no bonsuom eho ena wo nene ye wo Tano Adwumam na munim se ye ne nana kofi yamwa e kasa no wakan se ahaso Okomfo Anokye oba hasan sade hye wa ha no wo no do mo betena ha na ne kasa mu no wo kire se ye wabo me ensa bi e wo krom ha eno so nana Okomfo Anokye na osoja e na duane samre de krom ho ne nam a ye kɔ ba bia abo no eguo na kontomfi wo se ne suman ene nani na ye de ye ni akwakohwe ne a e kɔso anase yakohwe abo no na ya twa e de akire ya ahwefo enso nyina na mo so motimi ahwe bi nti samre de abo no a na wo kire se Okomfo Anokye no na duane wo so no eno so e na samre de ye kro no na e kan se obaaye no esan tumi a na wo mu nti nkrofo befa na wo de kwayo mu nimya ene wagye ho a abo no enso egumu nti samre de abo no ho e na mababedure we Okomfo Anokye abo a e kire se de na kofi ya mo e kan ye no kire se Okomfo Anokye e betena ha na de se dodo no aso wo no de mo ebiduru krom ha e na abo a o kire na wo no aso aduane enie ti samre de abo no ho e na ye twa e de kire mo
aha adwumam Tano adwumam Tano adwumam na samre de ye wo a aha so Okomfo Anokye odi dwumadi ahodo bebre na na kire se odua wa ha efiri ha ye beko dua enso ase eno achi wose wode besemi ensa enso egu ha eno so ye beko akohwehwe se ye behunu a eno so ye betwa de atrem nti ha ye Tano adwumam aha ye Okomfo Anokye enkura ahodo a odi so dwuma na se wo ye so adwuma wa Asante mantem ha na nwanwade ene ne ndema ahodo a wo ye no ebi ena samre de ye de eche ya hwefo enso wa ha no a eche se ampa aha so Okomfo Anokye obedi dwuma foforo enso wa ha koso hwe na nakase TV chance ha na wo hwe a obenya amamre amane ene ndema ahodo bibira efa asanteman ene oman Ghana ho a bebi a wotie bia wo hwe yan obenya bibi enso afiri mu nti samre de ye firi ha ye kɔ dua no enso ase na yakɔ akotwa dua no enso a wo mu kire se Okomfo Anokye na edua asa dua no esi ho nti kwa sene dua no enei dua bugudie no mo asi foforo wa na mu nti we no hwe a sene esi adenden ene ase ene ehon sensem no timu sampa tumi ewo dua no mu ampa sene esi adenden na esi aye no sene ane ye ka no ha na wo se nka na ye ne na natena nanso bribinti ya ama meto no wa ha eno ne kan ho bie ma ayekotwa no ba bia yehu no ti samre de sene na ye di kan ka kire mo no dua no ena ewo ha no aha eye Tano adwumam na ye ne nana kofi yamboa abedi nkomo ahodo bebre efa krom ha sene sitie dwumadi Okomfo Anokye ediye ewa ha ne dua ba ko a odua ya samre de ewu ai momo asi foforo wa namu na samre ye gina se na wo hwese ne dua no ho nsem ne ho dwumadie ne sane asi atretre na wo hwase sane sitia na ampa papa ya ye kana semu na tumi ankasa de na ebi enso ekura no ya fato ye ho so sekon bia so ye bemomo hunu ne dwumadie ahodo dodo no a odi no Asante mantem tikoso na hweye wo na nakase TV wo hweye no na wo subscribe na wo share ema wonu abi no nso share ema obi oguso hweye wo na nakase TV na nakase TV ye dika aka chem say Kumasi tafo pankro no bonsuom ho ne nyankopɔ de nakoa enso asie anwanwade ne nsankyerɛ ne a wo ye no enwanwa ti wo ha no dadwene amane bia nkɔ ba bia ma obi nyu sikani wa hwehne kyakwan yale ekɔ tɛkye na ndwa nansa ya ntonyina de ba ha wo beton na samre ye wo eye Tano adwumam sene ye dikan amamo enya ntiye no ye ne ohene ananse na ohwe Tano Bosom so wa Asante memu a ewo krom ha no na kofi yamwa ye ne na di nkomo bebre na okan ne amahodo bi Okomfo Anokye eye ne krom ha ebi eye dua na ebi so eye abo bi a okire ana wono aso aduane ampa ya de ani aba behwe kuntomfi wo se ne suman ne nti aba betwa na ebetwa ya ye ka ho asem na ye nua ba bi a wo ha woton aduane ewa ha wo ka anwanwade a abo no eye de kire nti pese wo a wo so tie bi na hu se ampa Okomfo Anokye ende yi anka bi kura betumi akase wo Yesu sanse ne mahodo bi oye ya odi a hokoye no ho asem wote a na edin na enwanwa enso pa ma me ye mo ahaba na nakase TV so ye ba beto na na kofi yamoa no o kire yen ebuo bi a samre de ye twa ho a kyese eye ade anipa biduo mu ani eba ebehwe na woso wote ho tonduane ade adanse na betumi adi ewo ebuo ho ade atere adanse metimi di fa ho ne se me bai na egufom ne ye ntwa ho kan kosei ba so obi wuwa ha ma ye sase ye be no adokono ye no adokono no abefo okulekwe bo be to ofo na enhu ehu pa ba obetimi ni wonsa tum na emu onyunu nso na ehu na gane nso de ba dokono na ntimi amene ena me ko fled ye ne papa wuye no behwe ne wo se ebo no ayede no adokono no ntina ama dokono entine mene no ampani ampa omututu buo no bu ho na ye ko fa blog be no aye bene ntia mana na kwakwa makwa de wo dwan woji boy Anthony dwan na Anthony we abuchiri woji no dwan na de to so mienu me a me so obi beto adua na wode ka boom papa na be bisa na me se me hu no wode boom ntia na adwo me kwada ya me na me ntini na ade ne ba ya na obi sa me se ya wo ba na obi de ka bo no anka wontini ni adanse nka me ekumu ba no me yesa me da na me be busa wo sa e ba se humu me de ma ha e ba bisa me se spirit e bisa me se wo ba na obi de ka bo no anka wontini ni hu adanse nka me na ekumu ba no sa ntini so me se na de na ye me na me sa de me da na ade na san abanti a me swale anadwo me bo papa na ponse na
do ade ka abo ade no mi hu ye na minim ba bi a wote ene mbe kan na me kwa me da me hu ade no bi ena ade de chenti mi so adanse a me wodi hu se ade no eye no kure se tumi wo na nipa no de bebo mu no a wo be ka kire na na afa mu hu nipa no oba ma me ka chen se ya suma se ba na na ama na anye okwa kire na se me ka chen se na ya suma se na de bo ene efiri ho hwe anye me bi na nipa nso kopa na acho so no so ye ho ho wonim se bibi sa nti efiri ho no boy no hwe anye no na me so mansa hu sa ade ne bi na wanyantiye bi sɛ so bi ye hu bibi ma kire okwa abrochire kra ba sa be ye ho e fa cha mpo de ka be bo ɔno so de ka be bo ɛna kro na yiye wo kro mantena bebire ko wensa fo no kire sɛ enya hwe ba okɔ Germany ɔsa twa pentecti bai ɔso okɔ ade ne mane nna ɛna ɔmo sa be ye ho amambre ma no ɛna ma ɔmo twa ho konko kɛse sa no sɛ sika na ɔmo je no wodi bi ye kanko kɛse ma no ti wo ti wi didi sɛ to me bi wo me de me gidi odi ne ni me pa cha because de mahu kakra nti ade miensa mahu nti me gidi sɛ to me wo ti de na wo ya fa ho me de me ya wo nti me ni ana wo mpem wo bi amfiri ne ho me kan sa bibi sa enkyere ne dade na me de me ba na pa me ba na pa me ton ade me sana na we de wo ba me me ye boni bi o se me be pema no aduane nti boni bi wo kwara na ma boni bi ento no me ka wo tra ha di bia di be sai acha kakra na me wo kire ha da ka de be bo me kontina me tuba ha ni wanya be mfie du ana de sai mfie du me nya be mfie be nsia de manya ba wa beto aduane a wo kin se bia ene de bi kura mbe na wo twi ni de bia bibi boni bi beto aduane wa ha kra koso wo me dwade mu eye acha so ahefo a mo hwe na nakasi TV sa me de ye bia ban ne na di nkomo afa sa me de ebo a egu ha na nakofi amwa e kire se Okomfo Anokye abo ene gu ha na Okomfo Anokye be pie ha no no ono aso aduane ene sankofa ye nhwehwe kira kwan ti ade na wo ho no obi akra wo te ne ba bia hu se tumi wo mu a de en ne bia nkana nanom ya ebetumi afiri mu enso aba we eye nsantani ahodo bi a Okomfo Anokye wo ye no kanya se ye adwumam Tano adwumam ha ye wo Tano adwumam ha no ba ko enso eli because so ahwe na nakasi TV na ne pa bebre enso wo ha Abakosem bebre enso wo ha onso bi hu ebi wo kro mu a obetumi afre ne akotwa yeso wanya yie na apese kotwa ede ma ho na yemfa enkyerɛ wo abotira ne nyina ebeye kotenya nka so ade enti na so do mu aba bi di bretu ba kwasi twesi Mandela ebepɛ mu no yebesan ne mo ahia eda mo ase de ma mo mu ne hwe a adehye